wo semenfa ayaresa eni ogye emrew be bibiara wo hweme anasa utie me efi biara wo so obedi wadanse enti tie me anasa hweme live ewo SOMPA TV anasa SOMPA FM edwada ekosi ni fiada anwume no nkona kosi anwume no ntu biara na me ne wo ebebo mpa Nyankopon di fo si dankasa ewo number we so 0557 0967 ana 0557 09 080 asori kasia pa no wo Makofobia Ben Mansinai Hospital Achumakofobia Eben Kumase. Hallelujah. That was your candy for why I said that Macassa CEDAR and Cowdy. A Cowdy, warriors, watching Aquas Arbitrary, or my can answer your judgment. Son, the Lekaya or Crabia Oti and your washer and medium. Yes, Amen. Amen. And then Rabias will I don't know where I am. First, what it is, I say, no, me and you in the idea. I am a first one, also, so first one to Seattle one. You know me and you in the idea. For my coins up on the chief one. You know me and you Sembiaka. That's why I'm a winning number. One more coin, I'm a sent me. Let me know me and I'm so I should be one body one. Fast I'm my young one. No one so young, so now what you bring in. One my my crowd. And you never didn't hear that to you. Yet, yes, that's so. No, that's the ever do. So, what you will care about, so what you will fear now, so me and come up here, so we have it. One year that to you. It's never the or you're to me in our soul. The awesome say, but my young one, Jesus said, I was sick. It's more. Be
SOMPA TV, so we tie our SOMPA FM, so we share with Facebook and YouTube. Everybody know kesiye. And we sere na sane wa dam ha no ano den. Na brain so no Awurade asem oba won chen. Awurade asem a your friend say undiluted word of God. Free your papa ni din any Bishop Albert Saki Kwapon. Ona ye general overseer na Awurade Nyankopon apagya your papa. Na waye ne kesiye. Ena nwumre nso your papa wa dam ha. So what the Nyankopon ahin tasem a family wias awie yebrem jebre na tenase na obahu ni sampa Awurade asem eno de ahye papa na no yenko bishop nchen niema na kwaba emra afidie so bishop o manyina Awurade am akwaba asafo mejo so
Apomo so to say. Bishop Nyame adom ya ho ya pa. Na weekends no so akọ saying. Bishop Nyame adom. Funny as for weekends no saying. And we say anu cry. Amen. Ma me fa sa akwanya so na menchia SOMPA TV afofo. Na SOMPA FM etiefo. Emphasa akwanya so na menchia SOMPA TV afofo. Ne SOMPA afametiefo ne won so omo ne yesomo space no so me ka Facebook ne YouTube ne nyina me ma mo nyina kwaba sabre ide eye CEDAR hour don na edruso yi na me pese ofro bi na obi so mfro bi na ka kira ne se CEDAR hour bre na edu that's right na edru sabre ya ye tie nyame asem na ye gina so na ye de abom pae na enaya ye ba CEDAR hour dwumadie yi so a nsem ba koni mienu na metai bi sa hwefo ne etiefo se ekamia ye se onyame a wahwe ye bo se ore mpaw yen na ore nyaaw yen no sa nyankopon ase bo hye na ebi se enya adwuma biom evi se nioma etoto nyame ma nioma esisie no etoda na ye nipa bi se nyankopon asem okaye no ase enye nokore na me ba ma amanfo ne ahwefo ne atiefo me mamu se onyankopon sanyo tetete no ni ene ni ochane daache ose onsesa ose sanyo tie na no tie na embom ose se me no mienu ye po na sema ono awrade so be po ye that's right na insama ye de brahwefo nyina ne se ehimfa ne ejanom nyankopon wa ene owuo na doso yade na doso eno obonefo no eye adwuma do osofo ni pe bi hwe ye otie ye bebi nyankopon apagya na kodura ene ne nuama nyina asai a odworo ho a onte ase ene nipa bobra nipa nya ne breso abanni ene ye wo nipa omo sei nipa ajapade ene obi sei obi bibia onwene ho eno na ye ba fidie so a nyame asoma me se ye hwehwe tete atempon no bebe bia ye na gya no fa ya onyankopon firi soro mo soro a odima won a kama won no ye breso sa nyankopon no wo ho be kama ya shan na wo twofoforo ase ma me fa sa akwanya so na obu ha na wo twatwam nyama anko yi ama no no correct enti na obi abamabu anso ade ba ko pa me pesa me ka kiro ne se no nsia owe ebompire no da ko hallelujah it is the last year na no nkyerese na wotwe susu enye yie na wotwe be ya wo na wotwe se na wotwe nyankopon baba be hwe amen na won kan nkyerese no e was Samaria krona prona ano na ni da so wasa anso nyame akoa no oka kire o man ne se o kire sese just 24 hours o se aduane be bu o Samaria and then na wotwe nyame a wa hya obo Jeremiah chapter 29 verse 11 also odi ma dwere nko a enya musuo de na so obema wa wie ye papa ene da so se Sarah mo bo mrewa Sarah no bia nsusu se Sarah benya ye fura wo ba and so obofo no kan sem ba ko pe obi sa Sarah se Sarah o nyankopon na o no kura Abraham mo sum no no sa nyankopon no bebi ya no yo na na nyame afra ne nyame akwa wo hweme nyame a wasom na afiri wo mofra ase no oye nyame ote ase enti now no Job kan bibi na me pesa o de hye ho nkran Job say na so bibi ye wurade nyanko Job kan ze also onim se ni dimafo no eti ase Job say onim se ni dimafo no eti ase enama uremfisa edadwa da bia ye de CEDAR wanasi wo say ye de ye odima empire that's right enti Job say onim se ni dimafo ye den anso na Job ka sa asem asofo na wo hwe Job ne condition Job bibia say Job aye yarefo anso Job say ade ba ko pe no onim se onim se ni dimafo no me ba sa wa wo hwame a wotie me obi ba essay obi
awari egu obi na wo ho aye den nipa esre no na onte ensema omo kafa obaba wa mo friend na Elizabeth na wabo abrewa o say unua Elizabeth de omo friend no oboni no enti na ya to nipa bi din obi hwem obi timi atu din anso so bibi ye awrade nyankopon yo na obofo no question obu bi sa Sarah no enti me bi sa wa wo hweme say na wo twi bibi ye awrade yo na bo so me bibi ye awrade yo na nyankopon hira MC yard for say nanso so mo chinchim fidi kese ma ye eye azuka bema nyame hira wo ne wabedwafo MC yard ho ene menim se Kevin atamo nyina hye ho a ene so kwabogese na ho yankopon hira mo se mo chinchim fidie no maye sabre di enya yenkwa na asore no Facebook so ye ma mo akwa ba madwumadie no so John Moses giranso de John Mo giranso sana Ivy Ofori UK o giranso Monica giranso de Aisha giranso Alice Ojiranso Janet Benowa Jiranso Ruth Asamoah Jiranso upon David Jiranso then also abai mama makwa ba mraso Alisamoah Tinso Jiranso Ochre Gladys enso ejinaso ena Ruth Asamoah Jiranso Emmanuela Jodu enso ejinaso osofu ima Maame Pokua enso ejinaso Nana Kofi Diawuo Darrington so ejinaso Sanso na Amoaten enso ginaso ana Ruto Asamoah so ginaso upon David enso eginaso so said Bra Kwame ofe enso eginaso osei akoto baafo eginaso Felicia Entwiwa enso eginaso Monica Owusu Franca Owusu Mensa enso eginaso Selina Bells enso eginaso Mary Sam Zinabu Amedu enso eginaso Princess Bismarck Apel Bismarck nso ejinaso Vivian Boatima ejinaso Gladys Boampon so ejinaso dendenden a woni yen esom ye bo mu na akwa Sefa Jennifer mo nyina ejinaso dendenden Nyankopon on shirama ene mon share na monya de mon fa mo comments enya den emra na ene jumedie na anobeye hye ene anobeye hye kese that's right also for send enim se bosome nsemfo a ye kasa fa ho eye chiwade a nipa ye wa awurade enim se ye hunu se wo ye chiwade wa awurade enim a onyankopon de chiwade a waye no ho aketua ye den ebrew enti ye ba fidie so ye to nyame mafo se ye nhwe se onyankopon agya nipa pe amayen na se enya atnyoma nyina na nipa oya ede bemba ede mfaso mpeja bre nipa enti nyame agya wo pa ma ono eno nkyere se obetimi aye bibibia ye wo nyoma ni bi wo ha oya ede ohaw ne amane ne bre wo ankasa onipa no enti ye ba fidie so ye nya botra wura twere sem no tu nipa fo bo nipa kokko sa asase no wo wura enti wo ade nyina ho kwan na nenye ni nyina na fata wo o wade nyina ho kwan na nenye ni nyina na ma nkoso enti yetu fo se obehwe yie e wa na mo a utuo kasam ne yoye ho na ne de na dwoada no ye yesi ho se ye ni CEDAR watiefo nyina be ye odima mpaye e de amaye ho na ye wonuama akoni mienu abronsam eyi afri nyame mamu na no na mepese me boso ade ba akwanya bronsam eyi afri ni patim ewiye bremu ye nyankopon asemusua enti asafo ahodo mo hwe minyina yese ye ko bible adesua obekọ na nipa kakre bi pe na wo na ye revival abompa yakoya tamfo so de na asode de no nyina ye den aboma and so okan Isaiah chapter 58 onyankopon na obo ni wiase o ye mpa ebo tiefo no o kire ye sese o pese o bompa ye na nyame tie udi muada nyame a kire muada ope odi mampa ye susu wom sese o be sane obonefo na po ne wo na obonefo na fa wo no mum no obetima pai fa ho di amawo na ne nyame ma agya isa nuama ni nyina je
and na first ne hu ne say home says osofo ubon say fie bi mu a edranwum na ye hia na ye sua nyame asem na ye wo personal devotion ani pa ye wo abusua omo ye morning devotion omo ye evening devotion and so an adentina sa nuama no ko bronsam di sikane ajapade nko na awura ni petim enti na oba na bema ka che na yire ne nkura wo fie se yen so de ne yen morning devotion a obi ase bo wo de wo de obi aja de o hia wo de be so me ma me de and so Bible say baby anipa mionu ne miensa hia wo awurade din mu no ono na obi sa bibia awurade ye den enti na ware ni bi hwe me ene okasa o yan sori mompa o se bo de me bo me de na cha se o dampa no so ana se wa koto pa no so adwene nyina ye sika ne ajapade nko a eno so na wiye brem osofo emoa yen a ama ye nuama ese ye se nyankopon eni hobi kwase ye wurade Yesu Kristo no oba ye de empa na ye di hu no eye nkyerɛkyerɛ nti omo frɛ no sɛ ɔkyerɛkyerɛfo rabbi hallelujah ɔne na suafo no taa kɔhyia wɔ Gethsemane ɛkɔsua nyame asɛm ti nyame asɛm efifie morning devotion efifie evening devotion efifie enwumre sɔre a yɛsua nyame asɛm so ɔsɔfo bɛkɔ no na ka nipa kakra bi pɛ ne go kane no yɛbɔ yɛ friends abas de donwa ahomache anopasore Roman for bodon na mafo di mirika ekonwumre sore anso ene ni nyina efiri ho hallelujah amen enti o se yan kohwe tete atempon no ba bi okwan papa no eda na yemfa na yebenya ahome ama yekra eno na ama bronsam wurawura ye fiefie mo enti oba na wapɛ sika homache usori a omompa ye unyo odima unhwe nyame asem won se sika wapɛ de ahwe akora no nyina sisa akora no na bronsam afa no ene ye yutu ni nyina sei ye yutu ni nyina da no rastafo agri yesu ye yutu for memman ketua abobobobo masum se Yesu ama na menu mienu ye trans wias ewo edaache himfo no mba bebu oman no se beburu bi wo mantam a otimu a na omu pia enti ya asofo ne mpanyufo a mo hweme ya yeyem nhyehyɛ yen bonsama wura nyame asafo mu wa wura nyame mam ena seya na o se nkura ni nyina so ye nyankopon ma wo oba koma ku opanyi bi ba eda bi ba osofo bi ba bishop bi ba ena omu nyina ka bom no mo pie anso edu kwase da no mu nyina yo manim sre abetra so no eno ena mesi yenhwe tete atempon no ba bia yedi odima mpaye no efriye no ne yenye ena bronsam yi nnuama bi fri ni patim ena wo ba wiase de ena ode bae o se nyame SOMPA abuju wo mu no eye ajapade kese chambi bibia osofo Yesu Kristo no oba asase so obedi mai Yesu wu yen soso no a osore yen odi amai ena odi agya yen soso nyame mampe no enti yemu atweresem yenko Romans chapter 8 verse 34 ne hwe de tweresem no ese osofo Emmanuel eje be kan ma yetie ahwefo ne tiefo mo ntie nyame asem Roma fo mo tin wotweche maduasa nan o se hwan ne de obufo Kristo Yesu ne de owuye ne mpo wanyane na wote nyankopon nifa enso na enso odi mayen amen hallelujah enti me ba sa me ba be ka che CEDAR hour ahwefo ne tiefo no SOMPA TV ni FM ahwefo ne tiefo se ye wrade Yesu Kristo adodo no ayese ye di nachi no ni subako a oye ne se oye odima enti Yesu ba asase so obedi maye Yesu wuya osori ko neja nyankopon sani fa no te ho no oso odi amaye enti ose yen so ye nima enti na no ka kire Peter se Peter mi hunu se bronsan repeso poro se eburo anase eyuo na me mesrema o enti se Peter osu jina osi dima unua no enti nyame ma o hwame a wotie me odima ka osom no ho odima mpa ye eka osom no ho
obi agyae odima odi amani kunu enti amani kunu yama sei obi agyae odima ne yire okuru a wuti mu asafo a uwo mu ama obonefo no eye dan edi hini wo ho enti na me ba say ye meye odima enti juada no ye de asi wo say nya odima enti okay 1 Peter ngoma na oka ho asem saa so na oka 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 4 no so a oka ho asem na ena yenhwe say ye wonipa bi a omo ye odima no nyametie enti yenhwe de Moses di ma yenhwe Exodus chapter 32 from 31 to 32 enti obo okra oba bi ayade bi a enye a di musuo bi ba bone bi be fa busua no nomum osofo otime sode na okokoto dwenim na wodi a onyankopon so enti yenhwe se odima no hwe so se nipa ye friend se Moses odima oman na emra ne nua panyin ne oman no fom ye enti Moses mu etoso ye tie aduasa mienu chemo aduasa ba ko ne aduasa mienu na Moses san ko awurade nchen ko kan se oh bone kese na oman aye na waye sika anyame afa na afi se wode won bone no becha na sente sa pepa menso mifiri onwoma a watwere numu an enti ahwefo na etiefo Moses na awurade afra na se oman no metwa nanim na fuama akoma aduanan 40 days 40 nights na onene nkasa emra Moses kwakoje mra nwoma no abano na Bible so free ho no ni nua panyi Aaron ekoye sika ohoni ema oman no somoye enti nyame bufuo eba oman no so pese pepa oman no nyina fire ono awurade anim na Moses eye wodi mampaye e de ma oman no awurade tie ye enti ena nwumere yi menu mienu yansa mmere no ye begina empire so ayo odima amen na sanya ye nim no odima mpaye no ye dima juma fakuo ade abibifo ye nya ho ade se ye bebo ade papa ho ban ye nya ho ade abibifo hye achinyam osofo chen animonyam yes sir abibifo pa achinyam oba be hweme osofo o pa ma ni kurukura da so ache anso ni kuru wu a na wa hyehyɛ nneɛma adesoafo no ne bombo ne neyi na mo de kyerɛ asafo aso ne krote ase no wanto ase oto paprako de amano na samre yi anu krote ase na awase ko oyemano Hallelujah. Amen. Enti ye ba ye ma ahwefo ne atiefo hu ne se ni pati ase na wase ye bibi ye den emano na ya hyehye nuama na emaba we twa mo sate na mo twa mo sate ye se dan ho kakra o se ye friends ni bombo nie de ato aso mie no osofo mo chief ne manches ne mpaboa nsuo ne noko ade anso ote ase no oba no fa ne nya hwio ko ye adwaade nyina mo de ko de twato no ma hye odwan atade hallelujah amen enti ade ba ko a before ye nya de ye hwe ofafo na ogogo sisi ya se Toyota car in Africa ya je atumu pa ye yusu na hwe yi a ye de ye na hwe Benz car ye de ye di omo di company ne ba ye no omo wu kodada do asusu ni pa bo ho ban besinde Ghana ne before ye nature back on say oh aban forest e she anko ye hwe aban bibia say yo aban school aban forest and obi hwe me obi tie me ma me mfa akonya so nche omo am okro ketu mu nyina omo se man kan na kura se yes aban forest you know oda seniti me pagiatom se na be ya ebe hye obe den obedo bia na se obe fa obenya nam bia den akoche itese nye ono ne de enti ena nsu ya nto ne bremu a na obibini esan ka se de nyankopon timu ayeden ye de kwaye no na esese wo adenti na buruni timiti say climate change ono de sika butuo bre abibi ma se yemfa nua
Send a be a boa na nsuo atɔ ne bere. One send a before yet. Trejatum. Yan Jaban Suku nyina say Aban hospitals nyina nko yi. Nipa baako timi ye private school a esikafo nyina di omoma. Nipa baako po. Na Ghana na kase nyina no. Yes kani nyina ye oman ne dia. Ye nneoma no nko yi. Say ena Ghana ye nkyere Ghana company a etimi fa. Etini agina. Enti ye ba fidie so a empire de ka me pesa ye bo. Awasa sofo ye preach wa fidie so nyina ye dima SOMPA media ni Tera One media. Enye obia na timi bi adwuma se ye nka nyame asem wo so. Dabi. Eno hwe de ye bi ewo radio stations ni bia. Ena dwuma die dwuma koyi agi ni papi. Ye hwe ohene ni oba so awia. Ye hwe omahene oba so ahomache ne nkrofo nsem a otwitwaje won. Ye hwe se asempa nipa ofonsuo ne team yi so ba na asofo a aka CEDAR hour IBJ mobile homache ye fa hour of hope mu e hwe nipa enkuran enti e wase dwumakuo yi nyametime tonsu papa ye dan eguso enti mo amo hwe ya mo tie ye mpa boy di kan na ye na wotwe na chance enti no na I said the chef first gear no na enche ye be content the fourth the fifth no na ru pray for na dia agi hallelujah amen kasa urade yesu ananwumre ye tie wasem na wasem se Yesu Kristo owu sori enyina odi amanipa Yesu ka kire Peter se na ka bronsa pese opodo se yo Nanka bonsam pese opodo se na mesre me mao enti se wosu gina wosu dima o manfo dima wunuanom Erade enanwumre Yesu ye beye odima mpaye Yesra wa Erade se fa omoja ne te ye ho homegu ye so ma ya hoden a enanwumre yedi be bubu yedi be dwiri yedi be si yesa di bete se ya bie wano na bompa in the name of Jesus Christ. Empire boy di kan hwefo ne atiefo ye bompa ye ede eye SOMPA media ni Tera One media management team every CEO so kosi keto ye adwuma wa ha ye pega adwuma ko ya ba Awurade kase Awurade Yesu ye pega adwuma eye SOMPA media ye pega adwuma eye SOMPA media Tera One media any management team ni nyina eba wa Awurade wanim Awurade obonefo ne hwehwe ye biara efa adwuma ko yi ho yanyintum mfidia ye di ye adwuma wa ha emu adwuma ye fo ejira nyame asem so sedo wo Yesu demo ye wane na bompa Yesu
Jesus Christ. Rather made the SOMPA media. Yes, Lord. Ni Tele1 media. Jesus. Ni emajuma ya phone na dosu ko Yesu mojam. Amen. Fidie ye juma nyina ye de fidie no dosu ko Yesu mojam. Amen. Obone fo no hihye ye bia ye twam wo Yesu dem. Amen. Emajuma ya fo afrisiye o so ekosi ketua so obone fo no hihye ye bia tie nipa ye twam wo Yesu dem. Amen. Ya bom pa se Awurade nto nhire nsuo ngu adwuma yi so na adwuma mpagya wo Yesu dem. SOMPA TV mpagya, SOMPA media mpagya, Tele1 media mpagya wo Yesu dem nyame to nhyira nsongu adwuma nso bie wa no na bompa ne mo Jesus Christ. Shout, we break out. We break out. About for the shit be a fa Tele1 ne SOMPA media ya send wo Yesu demo. Amen. Ya bompire edikan. Ewo wan kasa wa wo hwam ya wuti me ma wani mere na boss ampan. Na wo twe ncheba. Wo bete yeso obi ba wanya accident. Wo bete yeso obi ba ye kunu. Ubeti obi anya accident. Ubeti yesi an robbers attack obi. Ubeti yeso obi nyare o. Anopa me ne kasae. Enwumre me ne kasae. Oh me shiano. Ade beti yesi bebi aye no. Ye de na wotwe bekwa Awurade anim. Wo de wo wadi fre no ofiba. Ene wo ma ukunu yire. Se na wotwe onyankopon bambo nya kese. Obone fo no hihye bi atia oba ukru oyere ye gyina gen 47 so se yensi bronsam kwan na obedwane nti wansi no kwan a obeba kasa Awurade Yesu o kan Psalm 37 verse 5 say fa ya kwan hye won sa na wo na obeye na wo twi me difre ni me fiba me dua ni die me me no mo me kunu me yire o me ma me juma ya fo na difre na won fiba Bani fo ni hihye bia etia won na busua ka ho me maame ne me papa no me nua no mo Awurade bani fo ni hihye ye ewo na wotwi no mo Awurade me gyina wasam so me tomu ja se adebon nhye adebon nsei se wasem eyo oja ehye se ya o Yesu de Another bumpire.
of Jesus Christ. Awurade me pagya hwɛfo ne atiefo ba Awurade anim. Obi biara ɔne yɛ bɔ mpaeɛ ɛwɔ CEDAR awa yi so. Awia yi anopa yi anwummerɛ yi mprempre yi ɔman foforɔ so ɔman bi a ɔhwɛ me kuro bi a wotie me firi so. Ɔbɔnefoɔ no hyehyɛ yɛ biara ɛfa wo ho yɛde Yesu din twa mu. Amen. Deɛ fa wo kuro ho oyere ho yɛde Yesu din ne twa mu. Amen. Deɛ fa wo abusua ho yɛde Yesu din twa mu. Amen. Deɛ fa wo ma ho yɛde Yesu din twa mu. Amen. Deɛ fa wo adwumayɛfoɔ ho yɛde Yesu din twa mu. Amen. Deɛ fa wo aboafoɔ ho yɛde Yesu din twa mu. Amen. Sɛ ɔbɔnefoɔ no hyehyɛ yɛ biara ɛnyɛ adwuma na yɛ sign wɔ hyehyɛ yɛ wɔ Yesu din mu. Gyeme so sɛ amen. Amen. Yɛ tia mo 3 times sɛ I break out sir 3 times. Ɔbɔnefoɔ no hyehyɛ yɛ wɔ nawɔtwe mu a yɛ break out 3 times. In the name of Jesus, we break out. We break out. We break out. Ɔbɔnefoɔ no hyehyɛ yɛ bia Bible sɛ yɛ gye tuma ɛbɛyɛ adwuma na yɛ dia ɛnyɛ adwuma. Mo a mo wɔ space no so Facebook no YouTube no mo type say we break out. Mo ngu so an share mon share na mo like page mfa mo comments mra empire ɛtɔ so mienu ɔsɔfoɔ sɛ ɔka Thessalonica fo nwoma no ɔse nsa nya adwuma no man nsa ne nidi anso obi hwɛ me obi tie me last week no ɔkɔ adwuma ɔsɔfoɔ adwuma nkɔso obi akɔfa nneɛma abegu hɔ nneɛma nsɛe ɔsɔfoɔ obi wɔ hɔ a ɔhwɛ me otie me o ɔkɔfa nneɛma wɔ China ba ɔno nko a wobɛhu sɛ na your friends say yes nneɛma yɛsɛ nneɛma your friends say nneɛma delay container no ɛso bie yɛsɛ ayɛsɛ nneɛma no ɛwɔ saka 2 weeks ne saka toda 1 month na nneɛma no meduru obi timi kɔfa nneɛma ɛwɔ Africa countries so bɛba nneɛma bɛba container ne bɛba cargo no bɛba yɛsɛ wo nneɛma no yɛagya fa gu hɔ yɛsɛ ayɛsɛ obi wɔ ha na adwuma bi ɔyɛ bia ɛyɛ basa yɛbɛbɔ mpa na ɔtwe ɛde adwuma yɛ den akɔ Awurade nim ɔsɔfo ɔmo wɔ kroketua no mu no ɔsɔfo obi wɔ yɛ atosudeɛ na adwuma ɔyɛ no no ɛduru sɛ ne mfo no apagya no na eyi nhwere ne bu a ontre nkura ase da ɛna efra sɛ yi flowers no obi timi kɔfa we phone mu na flowers nyina pu agu ɔsɛ wadwuma ukoko no kɔfa mu na flowers ni nyina obi ye friends sɛ ekese nya sem ketoa obi kɔfa mu a wobon sɛ na ne fudie nyina na asɛ na waboka obi ho ye adwuma anso bɔne fo na ɛsɛ no ye woni pa bi o wani bɔne o de ba wadwuma mu a ɔsɔfo bi eyi nneɛma gu obi wɔ ha ɔbɛtɔ baako dika bɛtɔ baako pɛ na ɔde bad luck abɛto adwuma yɛ adwuma yɛn nsa na adwuma kɔ Awurade anim yɛso yɛbɔ mpa ama ahwɛfoɔ mo ne yɛbɔ mpa yɛ wɔ CEDAR awa yi so yɛsrɛ Awurade ɔmo adwuma bi ɔmo yɛ bia nyɛ yɛ ka sɛ Awurade Yesu yɛpagya yɛn nsa na adwuma ɛba wɔ Awurade anim na wɔtwe yo Awurade wasɛm se nsa nyɛ adwuma no ma nsa ne bi enti ya yɛwɔ Europe ya yɛwɔ Asia ya yɛwɔ America ya yɛwɔ Australia ya yɛwɔ Africa country bi so yɛn nso so yɛwɔ Ghana yɛwɔ krokesie mu ɛne kroketua mu yɛ nnwuma bi a yɛyɛ yɛ ma nnwuma yɛ kuro nnwuma yɛnkasa yɛ nnwuma yɛde ba wɔ Awurade anim sɛ Awurade to nhyira nso mu ɔbɔnefoɔ no hyehyɛ yɛ bia ɛfa yɛ adwuma no hɔ na wɔtwe ɔsɔfoɔ so a wohwɛ yɛn o ministry no yɛde ba Awurade anim Bible sɛ obi fa sɔfo dwuma na wafa adwuma papa ɛnɛ da yo yɛpagya yɛn nsa na adwuma ɛba wɔ Awurade anim sɛ Awurade kasa ɔbɔnefoɔ no hyehyɛ yɛ ɛfa nnwuma no hɔ na wɔtwe yo yɛsɛɛ no yɛwa no na bɔ mpae yɛwa no bɔ mpae na wɔtwe bɔ mpae na wɔtwe Yesu demo mpae pagya ahwɛfoɔ ne etiefoɔ obi bi a ɔhyɛ yɛn na adwuma a ɔyɛ ba wɔ Awurade anim Awurade ma wo sa so wɔ ma adwuma so in the name of Jesus ɔbɔnefoɔ no hyehyɛ yɛ ɛmfa wɔ adwuma no hɔ wɔ adwuma no businessman na wohyɛ no businessman wɔ shop no wɔ central market wɔ Yesu demo wɔ Yesu
Jesus. Also for some pie and some bonum, you know. Also for Obi share your tea. Yes. Well, Central Market or shop baby. Or Jack and Simling Kitum. As ye were more for Moko Juma Homa chain. I didn't Yamako Gugu month for store anymore. Our mobile store now, young Tom Wade. You were more for Modin Yamako Gugu a month for Fuomo, a month for New Memo. No more say a month for Juma. Casa Radi Yesu. Yesu Mojano. And Yasuma Yesu Moja. With Juma Moha. Mojuma Moha. Wherefore Moha. Mojano. Entry Faho. Ebiadia Bia. Rade. And say, and you're watching. Say, I didn't say, well, yes, for them. You want to know about pie. You want to know about pie. It's a name of Jesus. Oh, God, no one is here. You are not a forward. You trouble job. You will yes for him. I love Baby. You put yes for them. Who will share who will tell you. Who will be my son. Who will be close. With Juma. Upon the Francis area. Yes, Mojano. It's forward Juma. It's forward Fumo. It's forward Juma. It's forward Fumo. In the mighty in the name of Jesus Christ. I rather was some say, oh, Gufobi Kogua Papa, na Okodai, na Anajono, or Tanfono Kogua Baboni Fry, and then a bomb pie, oh, baby, all Shamia Otiemi, I'll ye Jadini, I'll be a Eddie Bibia Kogu, Jumanumo, Obia Bibia Tia with Jumano, and then yes, Sumoja and Chimfas, yes, Sumoja and Chimfas, Obia all Shamia Otiemi, I'll ya Banya Juma, oh, ya Ankran Juma. Our body for now, you be a tia with Jumano, say Jumano to me, Peja, yes, Sumoja, and Chimfa, Obi Shemi, Obi Tiemi, I also ye create Juma, our body for now, a dear be born with one say a phone to men Suaba, yes, Sumoja, and Chimfa, Fodoma, Obi Shemi, Obi Tiemi, oh, be my son, oh, be Crum, oh, Brony Crum, oh, yeah, Obi a Juma, the bomb pia said, Nya, penny for any madam, Nya, only penny madam, Nyanko. Any madam, Moya Bay Juma Moya and penny for any madam, Moya and Crack Juma Moya and penny for any madam. May bomb pie, so one Sunday Juma Nawachi and Suaba, Nawachi and Yanshira, Yanni penny madam, Ninyanko penny madam, James was amen. Empire Drusso, Fauncio, not your Basida Awana, your mountains, you say. TV no so announce radio no so obo yade how obo ho me say nyoma no di ese no doso empire edru so no ye mpabo no ohye o documents bi afaguo also for obo oso daye ba ko pese ya na ne nyuma nyina se enti obo ha ye be wura na otwe mu aso daye bone obo ade be che enadwo yi waso daye bone e ba sa na otwe ne nyuma nyina sei Kasa Radi Yesu. Adie biara. Akosu wo sunsum. Say ya da ye sumu. Say nipa bi na eye. Say ya apam bi. Say abusuan we mu de. Yes fie ha de. Yes kuro ha de. Yes adwuma mu ha de. We na wo ho. Ewrade tumi so sesa de. Ewrade say ya gitumu a. Ebe ya adwuma. Ya anya ntumu a. Enya adwuma. Diaboni biara, me son, do be a son, afame home, afame mahon, afame numa home, my warrior home, and I'm a seno. You want in a bonfire, your bonfire, you want in a bonfire, you want in a bonfire.
Jesus Christ. Erade ahwefo ne etiefo. My God. Obu oso daye pena ne nneema nyina asai. Obu ho abusua wo mu ne kurodua wo mu ne nneema be ye pe na bibie agi egu na nneema nyina asan nechi. Obi bia waso daye bone bia bedi unya na wotwe ene me de Yesu din twa daye no mu. Me de Yesu din sign daye no fro wadwuma so no hyebre so na wotwe oton aye beto na wotwe me fresi kama me fresh hyebre mu aboafo ma me fre yiedie ma oniama be ye na wotwe wo Yesu demo amen mo amo Facebook no mon type amen eyo pa ye twa to ye bo osofo obi awa na akoma so ade Yes. obi akoma so ade nyina ye ne babi awade sem ne baby na awo nsem ono ankasa na awo nsem obi won ne baby bronsam afa no nomum ena oba no bonidin obi abronsam ye den sanom ne nuama basato no so bonidin wo ni photo afato TV nanim obi won so obi won ne haw nyina ye ne panyi bi o hye na se osofo han otete no e wo se nyankopɔ de ne sa ye den eka no obi won akoma so ade se na wotwe okɔ appointment bi ne baby kɔ appointment bi okɔ interview bi ye bompa ye edi akomaso ade tiawa ahya urade anim ka se urade Yesu wasem se onim de ehia yen anso je se ye bisa enti ye janya me asem so e wo Matthew chapter 7 verse number 7 se na wotwe urade tie yen ya komaso ade ani wo Yesu dema bi wa na bompa Jesus Christ. Obi ohwe ya otie oyare erade fa ne sanka yade na Amen. the other hospital Jesus. the other yare mpaso Jesus. jiwayare sa Amen. jiwayare sa Amen. jiwayare sa Amen. o Yesu demo Amen. ene me bompa mo ahwefo ne etiefo obi biara ade bia ye den amawo ene enya mere Amen. ye de na otwi hyeurade nsa na otwi nye nhira na otwi ma enya nkundie na otwi ma na otwi wo besere na otwi wo bedi adanse wo Yesu demo amen na ahwefo ne tiefo nyina ka amen mo amo space mon type amen ye de mere ne na na ye dwuma wo fidie so me bompa ya go nsuo no ene o documents no so erade obibi a wapeja ni nsuo ananse ode ni nsuo si TV no so me bompa se nyame tumi mowra nsuo no mo nsuo ya peja enane ayarese nsuo enane Yesu moja enane miracle water ya omedi nsuo beye bi adanse mara documents bi amode ego fidie n'anim o documents bi a mo amode mo cell phone se to se o pese email o twense ye test wo o hia bibi wo Gmail o email me bompa se nyame favor ento so nyame grace ento so me che adanse ma wo Yesu demo amen ena ya hye na wotwe foforo ase ebia ye de mere na ye adwuma wo ha yebre na so akakakra bi ohwe o TV no screen anima me numbers mako 3 egu ho ebi o won paibo bi opese ye no obo me de 1 hour na esi wo every 10 ko si 11 o fra ye no be bom pae normal edi kan esan ye WhatsApp number o fra ye no be bom pa eye 0557 000 967 0557 000 967 0557 30 90 80 0557 30
90 80 number chato ye 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 numbers ne mi ense nyina ofra 9 to 10 ye no be bompae ye mo bebere na wotwe no toda usu da bi pedi kan na onu nyina se frɛ ye no be bompae obo so awo yare oda yare mpaso frɛ ye no be bompae nyankopɔn onhyira yesu ya adom na awurade ama efiri enadwo da ekosi ne fiada same time 9 to 10 p.m. ye no be share SOMPA TV ni radio koso anetie menyu fidie no every SOMPA TV ni SOMPA radio ye free ha asofofofo so de echi a omode nyankopɔn asɛm brɛw nyankopɔn hyira wo sɛ wo sɛ wo mmerɛ na ona wo ne yɛ som yɛ nyame onhyira wo baba Me mamunyina, praise the Lord, praise the Lord. Benem sa wajem so say hallelujah. Me mausida for cry. Aya makwa odifo sidani ebrebia ne odifo a nyame soma ne wiase so ombeje ne ma. Onyame soma Mose ebaye ebeje ne ma afiri